Kaya Baba, my God, oh Jesus Christ, Papa Zaga, yet to me ain't I will not send you. Yet to me ain't I will not send you. Ebra esumune ene ebra eye game. Oh Jesus Christ, dinimo. Yere enfi de birada. Libro kaya da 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 da. Madika do do do. Libro Ewo Yesu Kristo dinimu. Ewo Yesu Kristo dinimu. Madia ntala de. Unado fiya koso bompaye. Ehu biara asore ewo ya abrabom. Ehu biara asore ewo ya abrabom. Asoti biara yensiesie wan yeni bebi efi na abayen so seye yare seye juma enkoso sesika eto yensa pe na yera seye ehu bi se bibi biara enkoso ye bompa ya ka chochodi aponyankopon se ye gina sam a ya bompa ye ari ignite ewo ye mu no srese ehu biara ebo no emia na no ehu biara abo no emia na no asoti biara ebo no emia na no enyedi ewo ya brabo enyedi ewo ya wari enyedi ewo abuseni enyedi ewo abuseni enyedi ewo Yesu Kristo enyedi ewo ya adwuma enyedi ewo ya brabo ewo Yesu Kristo dimu biana na bosampaire ma biana na bosampaire ma asoti biara ebo sika asoti ebo yare asoti ebo ahotire asoti ebo bibi biara ebo ema yebu etu ema yehu ye hoano radie ya pa body say mia asoti ma asoti enyedi enfa ma ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo asoti biara emia nano asoti biara emia nano asoti biara emia nano ahotira asoti emia nano yare asoti emia nano adia de osibe hu ne hu ano radie bibiara ema ye yakomato yehu ye hu ano radie maninye di ewo Yesu Kristo dinimo maninye di na pranase ewo Yesu Kristo dinimo pranase ewo Yesu Kristo dinimo riabari yandelebe bikadiya taradadaba adiyan taradadadiyandelebe riapaba ya de kadiya madiyandelebe bipaba dikadedidibi diada kadiyandelebe rapaba do ripayande kadidiyanta riada kayadedidibi madikadiyan taradadaba ewo Yesu Kristo dinimo yakosa bompa sa aswocheno emma yebutu emma ye refi yembekunu ni efnifa eba sanse yenye krado anase yeninda so se bibeba yensu ntino eya ni ye refi ye bompa yakosa bompa sa aswocheno uni maswochi bia ebo wa abrabom prepre yara uni maswochi bia ebo katera de se eya me ya bo kradin na katera de me na misumi fra o se aswochi a ebo no abo aswochi bia ebo ewo wabusiam aswochi bia ebo ewo wo so imprepre na sre ne se jini empire wo boyinti aswochi no emia na no biara na bompa bia obiara bo wudi na bosampa yi wudi maswochi a erebo katara de se erade me abna me ya me adwa me kwabena me kwaku aswochi na ebo ma abrabom enu tie na bigina wasam so ewo Mark 4:35 to 41 esrese saswochi emia na no saswochi empras saswochi engedi ewo Yesu Kristo dinimo engedi ewo Yesu Kristo dinimo mi akosia mi kwasi mi kwajo mi adwa mi kwabena mi kwame erade asochi engedi ama kofi yauya paudina bosampaye ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo na po asochi bia eyepo ewo wabrabomo ewo Yesu Kristo dinimo rabadi riada kada miawanu na yekoma
miawano na yekoma miawano na yekoma miawano na yekoma miawano na yekoma ewo Yesu Kristo dinimo radada dia tala didibi rapaba ya dada ba lidia telelelelele rapaya dikadiata ria dada ba ripaba dia telelelele ripaya da kayande delelele rapaya dia telelelele Mandika de Ria Pasaya da Ria de Cadidia Tadadabo Rabaya da Ewo Yesu Christo dinimo Yakosa bompaye Erade bibia to makoma so yere bompaye nia oda ayaresabia nanso na eye abofra eda ne yemu nti enoko obi wo ha ofa yefunu pe 9 months nyina je order ayaresabia obi wo so of eniema bebre yere bompae ama yennuano ma Nyankopon ede obofo bi ana ababi ato wo afun ye bompae ka to twede apo Nyankopon se saboso me akwantuno if you are in the month of in the 9th month ye ka to twede apo Nyankopon se na a month of movement ye ka to twede apo Nyankopon se every movement must be a movement of grace in the life of our pregnant women biana bosapa ye was special prayer month of delivery month of movement now domino a movement of grace a movement of grace adumbi entowonso ewo Yesu Kristo dinimo adumbi entowonso ewo Yesu Kristo dinimo baby biara wo fie wo yaresabia epo wo ya ready and no ko labor room ya katetere aponya go ponse erade domino that grace odi bi ma hibu fomiano odi bi dum hibu fomiano wo kwai wo pass wo this kubi ya wodi ade o erade ye nianu ye wonsa ye niami ayi ye wonsa ye ma mi no ye wonsa ye niami ayi ye wonsa ewo Yesu Kristo dinimo ye men ye wonsa ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo radiant ria paba ya da kadianta ria da ba ya de rada kaya da de ria tala bolo lipro ya tala ni ria da kadidiye ria paba da bolo ria da kaya de ria paba ya bala ria de kadidiye tala da ba ria da kadidiye tala da ba ewo Yesu Kristo dinimo afa ye so cheda po Nyankopon se nia ohia sa dum yibi ohia sa abofra bi papa ode sa abofra ni bi beto ne yefunu mu ne yare bi erisi no ho kwan sa ya fibroid na ontumi enya abofra ye bompa ka to cheda po Nyankopon se erade e sa wo se a month of movement there we are moving to take our child we are moving to receive our child ewo Yesu Kristo dinimo udi mo bi sa po ni na bompa ye se cheda po Nyankopon se name on sa they are in dire need of children. They are in dire need of children. Five brothers for Chibiara. Five brothers for Chibiara. And prevent enye komengedi erade sayare no emre naso ye Yesu Kristo di tutuno ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo raba yedidia repaba dikadidia riada kaya dedebe rapaba dibianta dedebe ripaba ya dikadidia rapa ya dikadidia riada kaya dadaba rapaba diante dedebe riapaba dudianta riada ya dadaba riapaba diante dedebe riada kadia dedebe riaya dadaba riada ya dedebe riapaba dubo riaba riada ya dadaba ewo Yesu Kristo dinimo if it is a matter of movement we are moving for our child we are moving for our children ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo
In the name of Jesus Christ. If it is a month of movement, na exercise yansu ye to me edi yensa ye bribi. Ni orifi adwuma bi ase. Ni oto na adwuma so. Na adwuma mu asochi bi. Ama no homre so. Obi aka ache ne se eyi mi ye bi anye ye. Provision store mi ye bi anye ye. Me kofa ba beton me boka. Eno so ya asochi ama ehu bi ato obi ato bi so onso tumi konkon nanim ye ka to twede apo nyankopon se busu mi ye fiase ye pesi ye fiase asochi bi enam ebia obi kasa so ana bibia edi ehu bi eba beto ye so eni adwuma mi ya enye yo eni adwuma mi hu mi hwano ye bom pa ka to twede apo nyankopon se we are moving to success in our businesses. We are moving to success in our businesses. Ewo Yesu Kristo didu. If it is a month of movement, we are moving for success in our business. Ewo Yesu Kristo didu. Biana bosampen. Urufi edwuma bi ase bosa edwuma didi bowudi na ka to twede apo nyankopon se sani wa ye ebinu mo di no onye wo so edwuma isha. Ewo Yesu Kristo didu. Bompire. We are moving for success. We are moving for success. We are moving for success. Ewo Yesu Kristo dimu. Ye adwuma mu. We are moving for success. We are moving for promotion. We are moving for promotion. Ewo Yesu Kristo dimu. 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 Rabadiria dedededebe. Movement. If it is a month of movement, Father, our businesses should see success. Our businesses should see success. Ewo Yesu Kristo dimu. Ewo Yesu Kristo dimu. Ewo Yesu Kristo dimu. Rabadiria dedededebe. We should experience promotion in our business. We should experience promotion in our work. Ewo Yesu Kristo dimu. Kanko binya ya ndia. Esenchani kasibisi ewo Yesu Kristo dimu. Ye probia promotional ewo moyendi ewo Yesu Kristo dimu. Adi andelelelebe. Ripaba di andaraba. Abasubodi kasibi ba. My man paya hu de biarada. Ewo Yesu Kristo dimu. Yes ton ebe soroko. Yejuma de ebe soroko. Ewo Yesu Kristo dimu. Riabadi andelelelebe. Ebenyanti ewo Yesu Kristo dimu. Movement for success. Movement for promotion. Ewo Yesu Kristo dimu. Riada di andelelelebe. Ripaba di andaraba. Riade kadidi. In the name of Jesus Christ. Have your bomb pie my if it is a month of movement, dear, sufficient grace and wisdom. And ye may dear. What exams? What is exams? One and sending the Yawa Sanko school. One enter Ombe school. Your bomb pack at your trader Ponyango. We are moving and we want sufficient grace and wisdom so that our children will be exceptional children. Also, you know, I can also now most say now or you'll be an who ye fair now or down so or ya bofran so not down so ye catch your trader Ponyango say ye main so one down so one the same one down so the people be a one down so bet me down so it needs sufficient grace and wisdom. Be an abo sampire. Bomadi, na bompire na catch your trader Ponyango. Na dum sono, na dum sronkono, na dum brosono, na dum sronkono, and nyansa dum on fandom ye may. Na sanya mose ya sronko, mose down sono, ye may some dance. Ewo Yesu Kristo dimu. Woko squad, one dance. Ewo Yesu Kristo dimu. Oye social, one dance. Ewo Yesu Kristo dimu. Osia one dance. Ewo Yesu Kristo dimu. Ipo watifia, wefie ejumayano, and dance. Ewo Yesu Kristo dimu. Riadika didiante, rapaya da ripa. Sufficient grace and
and wisdom. Sufficient grace and wisdom. Adom Surukubi, Adom Rosubi, any Nyansa Nimbia, Nyansa Nimbia, Adom no Anya Media, Ewa Yesu Christo Dinimo, from crèche to university to PhD, Eradia, one this year, Anya Soroko, one this year, Anya Soroko, Bombadina Bosampano, Morning and Dina Bosampano, you pay him out, baby, you pay him out in a bit, Ewa Yesu Christo Dinimo, someone dance because of God's sufficient grace, someone dance because of God's wisdom, someone dance because of God's understanding. So ye Moses, the whole year, no dance, hey, ye may super dance, hey, the best for a dance, Ewa Yesu Christo Dinimo, Sadakaya de Ripaba Diantelebe, Rapaba Dodobo, Ripadia de Riatakaya, Ripaba Diantelebe, Ripaba di Kadadaba, Riadi Kadidia de Rapaba Riada Rapaba Diantelebe, Ripaba Diantelebe, in the name of Jesus Christ. Jesus. And some nom teach you. Jesus. Be a stretching on your bumper, you say you will pass a you cruise a you what to son no one yes, ready no pay say. Oh, Yamiman and Sasso, no one such a pay. Oh, yes, a yes, son no one and two in the battle. Yes, to Christodimo. Yes, son of Biara. What ya to say, what ya to say, Papa, oh, and Sanomuti, Massa, Aswatina, and Sanomo, Egedi, Ewa Utumina said, Ewa Yesu Christodimo, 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 Radia de Rabada de Rapabana, Riadi Cadidianta, Radia de Ripabadia, Rabaya de Radia de Rapabala, Yabaya de Yada Cadia, Rabaya de Riada Madia de Yada Kaya de Amen. Ya kwaswa bompa ye bio apeja ya mangana ba wode anim abusu afo asroche bono emodin Jesus e kom tie ye nyina e na obeto de we e kire obekọ ne atum yes wode se onyankopon noara emma enye din o kasa kira so de mani asroche ne mani ye din onyame man nsa so o mangana so na mpo de ye sikasem a ayetawe onyankopon man nye enye mremaye e wo Yesu Kristo dinimo e wo Yesu Kristo dinimo memo asrocha erpo memo asrocha erpo sikasem fem asunge fem radie yempa ngina ne se adia lada di rapa badia da mansa so mangana so radie ahosra ye experience radie ye so mansa so ne mengina ye din na ye pepepe e de ma wo ma enu ti radie yesu yes mansa so radie de papa do da Jesus
In Jesus' name. Yes, Reverend say, Nipa boni asori wo man so a. Jesus. Or this kind of tuo e kobi no mo se won. Baby ani gidie wo sa nanansen odi se nipa oni go prepare nipa agi wo huniama e go kum nipa enne won a ye kum won kase pa ye won a ye security officers ye watchman for anna ye kum ye bompa ye wo Jesus ni mo asrochi bia soro wo memu ati sa e se nipa ati sa e di hu atu o man maso no ye bompa ye wo Yesu Kristo ni maka jeru so onyi firi o man e wo Yesu ni mo ye nka jeru ani aba e wo Yesu Kristo ni mo menya so rabadi atara Eradi amman homere so ewa fane biara baby biara ewa mangana rada de yandere repa yi kadi yadi yandere rapa bolo adi yantala bolo ripa kadi di rada yantala rada yantele likada bolo rada kaya riabadi yandere likada Jesus Jesus Christ. Ebusuafo ye tua so abompaya no pay ni awore kan se mediminsa so bibia mu ana age ne ho mediminsa kan bibia na nyinya mediminsa sebe enkwampo na mediminsa betuma na nyinya na asai me bompire and no pese Eradi Jimmy nia eda mensa so a e mania me biara me ye enko kan ye ma mensa to me so aba e ma Eradi Efina America e Efina me bompire no pese Eradi aso eda mensa so e ano pe Eradi hu me bobo ano pe Eradi Jimmy ano pe Eradi Jimmy Father we come before you. Let every storm, the storm, in the name of Jesus Christ. Yeah, the Bompai said, the Lord who breaks obstacles. Jesus. The Lord who breaks obstacles. Jesus. The Lord who make way where there seems to be no way. When we are talking about movement is connected with ways. Obi eniwa obeke so miri komanima onu se kwanda ho. Ye de kwan and ye di to anamon. E kwan beda ho ade etumi to anamon. Ye de bompa ya sere Erade se Erade baby bia e kwan asisiw. Aware a e kwan asisiw wo mu. Mofra e kwan asisiw wo ho. Ejuma e kwan asisiw wo ho. Asetran mu nia e kwan asisiw a eti bibi nko bibi ma na ye enko besi ye bompa ya sere Erade se
oh ura and now pay so what dom and wood to me ekasa wo Yesu Christo what semu ma asrochi edian ye bompaya no pia sere se nia kwan asiwu no erade mai kwan erade mo kwan to ho man wa man atase so bebo kwan to baby akwan ni no be mai subonti abeda asase prada da so ye bompaya no pese nia kwan asiwu wo ho no and now no pay odefu yusma na bo yusma na bo baby biara yehu kwan no arade kire ye kwan no baby biara kwan no so asiu baby biara kwan no so asiu baby biara kwan so asiu ewo Yesu Kristo dinim rada ya de riada ewo Jesus ewo Jesus rade kada wolobo ewo Yesu Kristo wa ngudi riada kadi de libro kabalo bolobo riada na diada riada kariada de ria pabalia da papea ye kwama yedo ewo Yesu Kristo dinim ye kwama yedo ewo Yesu Kristo dinim ye kwama yedo ewo Yesu Kristo dinim rabaya da ria tarada balawa riada da yande rada ya da riada da ya da riada da ba yande rapaba ya do bolobo riada kali yande ria papa ya da Jesus Christ ye bompa ye di ho ye bompa ye peja marante ne maba achire rade marante ne maba o man yimu bron yiso mantam yiso krodua yimu ye di bompai asro osoro adom asre yide ato marante ne maba so may the Lord cause the young generation to prosper. May the Lord cause them to prosper even as their souls prosper. Radimam young, the youth, all under 40. All under 40. May a mighty grace fall upon them. A mighty favor fall upon them. Glorious grace fall upon them. Unyamisa and towards we are lifting under 40. Those who are still in school, those who are outside school, those who are into businesses, we are lifting the voice of prayer upon their lives. Prosperity, under 40 biara of Jesus Christ. Yeda namiase, yeda odefo yase, yeda twedi ampoase. Ebusafo abo sima eduanam ba ko apahono num pepe is exactly 5:41 and opay Yankopon onshira osa ne eguso bompai. Aha eye midweek prayer. Ukuada no pampai bo a eye Anidaso Bere yebo na yesre rade se erade a wa manema bebre adanse no erade nso man na wotwi enye wo so wa dance ebere ewo Yesu din mu obetumi afre 0551667755 ana 0270191971 na yeni din komo ye monto ye nto aso mompai na ye nkosunzu mfi erade ne emani die ni se osi munyai mpai boda anopai ma ye nkosunhia na ye mompai ensure erade webisade bia eda okumaso ofra na wakonitiawa na etumi abompai wo ho ye no abompai 0551677755 eni ubetumi afre afaso ofre for di kan e wo line ne so
Yamakwa Bokuma 97.1. Anidaso Ewo Yesu Christo. But so much to say, what from the piano first Latin. Much to say, Bonnie said, Naya, sir. Na Mrs. Sababa, who Sana Mrs. Bompa from Branton, one the friend by the man. It's higher, some Miss could do some man and back, you never see him now. It's him by the Rade Tiase, Yati, Yeno Bompai, Stefia, Yeno Bompai, Stefia Free Filate, but of your Bompai, your Bompai, Pejate for Free Filate. Ashe Radin Sastre Ayare Samano Asre Rade Oji Badi and Libru Kabadi I saw them no Enya would dear and pray. We couldn't be Enya and the Madia, Ewo Yesu Christo Rabolo, Libra Kilidi and Ye Kaya Robo, Midika Jesus Christ, Amen. Amen. Namisha se wa frere. Shall not be disappointed. Aye 0551667755. Aha Ayo Kumai Radio 97.1. Midweek prayer. Anidaso Bere na yeguso yenwo ehia erebom paye. Ubetumi so afre 0270 191971 or frɛ fofoforo ɛwɔ hamano so. Yama wakwa baba kuma 97.1. Asunje nkamo. Enka wonso. Anidaso Yesu Kristo mu. Yo, papa mpasesta Abigail ni. Aso mesre mpaibo mameba ayaresa. Na 5 moto na mimi awo. Lademwane. Na onye mame nefane na asemane yebe bompa ya ma sisi ya yebe bompa ya ma abi yebe bompa ya ma yo yema akwa baba okuma 97.1 yo papa nyanya ngenkam enkan wo papa me pacho na baba ko okojuma na wasanya ba efe ben ne ni menamo wa na de na ba me nse okoche no wako aka mesra no kamana yate yere bompa ebusan fo yere bompa ya ma yenu abia abi ena ye mama ibe se bebia ewrade ahode odo fo yakopon rapa ko tabari bambos could be any adiantala ye furumo ba edi ama yenu abia Ewo Yesu Christo didi mo niya esoso ne daye niya eba no so ono nso onkono kofa ono ankasa ne kra onfa ne kra onje ne kra infinite sep erade yes do suma wa bofo se kosra ne sesiara emprempra papa kosra no ye niya bia yi ne bei papa onsre pai dia man papa ma bofo mi kosra no yo pe ya funu awo ba erade mo abofo enkosra no yo pesa osen no papa mo abofo enkosra no papa ya Sancheni bi enzi imprepaya man sancheni bi enzi imprepaya onya juma eyi di ebetna ewo Yesu Kristo di mo onya bofrei edi tuni yafunuma obewo afa ne ba papa ne bensu nyansa papa fadum no ewo Yesu Kristo di mo yada was ewo Yesu Kristo di mo ewo Yesu everybody bompa say wedding kunim ama wo mai wo Yesu Kristo di mo amen ye mama offer say ne ba pese okoshe ne ho akonfo ezi ne jawani so yes we pa exactly 3 after 5 minutes time no but offer sala ya na yen track further na yen koso nsire rade ema ye nua no se mpo yen saka ne contactor yetumi ne na akasa
na yasre Awurade sɛ Awurade ɛmfa ne nsa ɛnka no Awurade nhyira so afrɛ 0551667755 ɛne hama no wofrɛ na yɛne nyinaa mmɔ mpae 0270191971 ɛnso ɛka ho bi emu bi a wobɛfrɛ biara no aha ɛyɛ ɔkuman 97.1 Anidaso fie ɔkuman 97.1 Anidaso fie udu ha ubenya Anidaso fie Anidaso ɛwɔ hɔ Awurade edin mu ne yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ɛma Anidaso ɛmpagya na nea awosu biara no ɛwosu ntungu na Awurade nipa ɛmfiase ɛmpie wobɛtumi afrɛ 0551667755 ananso 0270191971 na yɛbɛto aso ɛno adi nkita ho na yɛabɔ mpae aka sima abien exactly 2 minutes time na yɛde anɔpɛyi session aba awie nyame yɛadoma fida mpaebɔ no ɛyɛ mpae a yɛregyina mu ayɔdima ama mantam yi ne kurodua yi na yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade nka yɛn ho dwumadi biara ɛwɔ kurodua yi mu butumi Awurade ankasa ɛma na hoɔden ɛne ne basa ne ne tumi ɛninim ɛwɔ bibi biara so na asomdwee ɛne nhyira ɛne adom ɛnyɛ kɛse na yɛmfa nhyɛ Awurade ɛne onyam yɛkɔ so ara nso akae mofrɛ yi nsɔhwɛ a wogu so de kyerɛw ɛnɛ ebinom retwerɛ practicals chemistry practicals ɛne other areas yɛbɔ mpae asrɛ Awurade ama wɔn Awurade ɛma wɔn ni nkonim Awurade ma wɔn ni nkonim Awurade ma wɔn ni nkonim Awurade ma wɔn ni nkonim na Awurade ma n'atom ɛnyɛ kɛse Awurade ma wɔn ni nkonim ɛma nyame mbɛyi yes Lord we pray success in the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Awurade nhyira wo abusuafo a na no pɛ yɛ kɔ so ade aseda kɛse me Awurade ma wo na yɛte wo nka yɛtie na yɛhu sɛ wotie a yɛkɛsɛ nhyira nka Awurade din bebree sɛ Awurade nkɔ so ma wo nkwa tenten na da biara da no pa yɛhyia ɛwɔ afidi so na yɛaka yɛngidi abɔ mu na yɛasu afrɛ Awurade ɔyɛ mpaebɔ tiefo din baako nen ɔno a ɔtie mpaebɔ daa o say if I'll get a man to stand in the gap he will pay and he will listen to our request anɔpɛ Awurade nhyira so ne abɔ mpae abusuafo yɛre sign out na nkyia yɛnim sɛ yɛnim nipa mo bɛkyia wɔn nanso atiefo sɛ ɛnha wɔn monkɔ so amɔ wɔn din na monkyia wɔn ɔsɔfo asomdwe nka wɔn yɛde nkyia ɛma abusua ɛyɛ Grace asafoma nyinaa ɛne school for the blind teacherfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ ɛne adwumayɛfoɔ nyinaa na yɛsrɛ Awurade mede nkyia ma me papa Peter atagye a ɔwɔ Late nyame adoma kwasi da ana yɛgya ne kwan wɔ Late ama na ba abriu yɛsrɛ Awurade ahoɔden ɛne ne tumi ama no ane me nua sɔfo kuma me name sake ɔsɔfo Emmanuel kwaku echampon ɔno nso yɛhyɛ ne sɔfo kwasi da ana ɔda Awurade ase koraa enti yɛde nkyia ɛma no ne yɛsrɛ adɔfoɔ sɛ wɔmmra mɛka adɔfoɔ yi ho asɔfoɔ yi ho na yɛnya wɔn kwan na yɛnom nyinaa mmom na Awurade ase amen ɛnɛ de wɔatwa afa baabi wobu akora Awurade hyia papa kyerɛfo ne na mote ɛnɛtiefo ɔsɔfo agya koraa yɛde atiefo nyinaa sɛ ɛnɛ me so menkyia no ɛde ma ɔtiefo ɛne ɔfrɛfo biaa yɛda mo ase muni hɔ anka yɛ nso yɛni hɔ sɛne ada biaa mo nso wonam kuroma no ebi ho a wo sɛ papa yɛtie mu na yɛayɛ nhyira ɛno nti wo a yɛntumi mbɔ wo din ne yɛnkyia wo ɛnɛ yɛtie obi biaa titiri ɔkoman adwumayɛfo yɛba ahemakyɛ wɔn so wɔ ha ɔboa yɛn sane sɛ obiara ne n'adwuma ebi yɛ fride na ebi sɔ light na ebi yɛ si yɛtie obi biaa ɛyɛ mama ɔkoman mama Elizabeth Ayaw yɛda ase nyame nkɔ so nhyira mo
na ne etwa to cry Reverend Theophilus Memorial asafo manyina yame enshiro bibia amen. Yo, who akukudru papa what me try fanchen dia be see how they are. Yo, ebusafo nia ye kan say nyame onhira wo bebre. Nyame onye okese pa. Erade ntu na nim nchira wo na erade ma ensi wo yiye. Ene ye sky erade ama wo. Say na wotwe ni mu acha bien na enewuki erade mfa nhira biara hwe kwan fa no mu. Na busumi erade ni enim kan no ma ye nhira. Yes, Radi be ampai bi wo na yam moso nanso Radi ni mokumam kuma pa odi join ye no Radi be ye ni nyina aka ho nyame ye adoma ochina no pasi na yasanga hia wa ha na yatua so aka Radi mani ye akire da anopa ye busuafo ate won ne se ne medical kan catkis yaw ejakwa edu ena Reverend Eric Echampong yo na mankasa nso we say so na te ne de host sana untumi se sana Quarshie erade nchira ye gina amen jabe mo bibia na erade nkoso nka ye nyina ho nyame ya adoma ochina ye besen ya hia erade asumdwe nka mo bye bye Akropong Radio 97.1